Abusuafoɔ mema mo akɔba de ba Attention TV so. Attention TV, nsɛm a yɛnya a yɛde bɛsom mo. Ebi ne eh, aberanteɛ bi a kyerɛ sɛ ɛnnɛ wakɔpue mu wɔ Antena. Kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛate Antena yi deɛ, ɛwɔ sɛ yɛhu sɛ yɛde yɛn asɛm na ɛkɔ Antena hɔ ma ɔdi ma yɛn. Kyerɛ sɛ court no deɛ ɔdi mu ankasa ankasa ankasa. Na wei na aberanteɛ yi kyerɛ mu sɛ ɔne nɛɛseni baa bi eh, atena bɛyɛ eight good years nie. Kyerɛ sɛ wɔatwe mpena eight good years. Na nnansa yi mu no na ɔte sɛ nɛɛseni no saa waware ten years, ae, one, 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 baako baako ten saa. Na ɛyɛ no ya. Nea ɛyɛ no ya ne sɛ ɔne ababaawa yi awo. Na ɔrebisa akwadaa ɛɛ ababaawa no sɛ, Wo deɛ mahu sɛ wo ne obi wɔ hɔ deɛ, ɛnneɛ fa me ba no brɛ me. Kyerɛ sɛ ɔbaa no se, Ha ne he? Ɛnyɛ wo ba ne mmerante yi. Ababaawa yi ne din de Jacqueline a dodoɔ no ara frɛ no Ama Buroni. Ɛɛ momma yɛntie asɛm a papa yi de kɔtoo Antina hɔ ne nkɔmmɔ a ɔbaa yi nso de bɛtoo dwa so. Wia de bɔkɔɔ, mede ababaawa bi na ɛbaeɛ, yɛfrɛ no Jacqueline. Na Jacqueline no, edin a ɔde wɔ abɔnten no yɛ different from edin a ɔno. Yɛfrɛ no Jacqueline Appiah. Amanfoɔ frɛ no Ama Buroni, ɛna ebi nso frɛ no Ama Boaduwaa. Ɔka sɛ abɔnten no, ɔka kyerɛ sɛ ɔfiri Kumawu ahemfie, ɔhemaa, Kumawu hemaa no kaa kyerɛ no, but eb, Abrem, Brem hemaa a ɔwuiɛ no, na ɔno na no kaa kyerɛ. Ɛna ɔka sɛ ɔtena te mmaa ase san, but ɔte ayi, besia ase kɔkɔbɛn, ayi, besia ase new Ei, site. bɛrima to wo bo ase, ɛnɛ deɛ na wokeka bom. Ɔba no a wahyia no no, ɔse ne kurom yɛ Kumawu. So saa ɔboa, Kumawu hemaa ba, saa ɔboa, ne ne maame yɛ hwan hemaa? Bremu. Brem. Ah, Nsuta side hɔ. Hemaa ba no no. Ok, ɔse ɔte he? Besia ayi, Masi new site. Masi new site, so ɔboa ɔte he? Kɔkɔ ayi, Besiase new site. Besiase new site, kɔe. Ɔse ɔte ɛsan ni. Kɔe, deɛn na asi? Eti mehu kɔɔ madamfo bi hɔ wɔ mekɔ madamfo bi hɔ yɛfrɛ no Joe. Wo deɛ wo ne no atwe mpena hɔ no hia me, brɛ w'anim na bra asɛm no so. Eti ɔbaa baa no me ne no twe mpena ɛna ɔnyemeyɛ. Nti ɔnyemeyɛ no na ɔmaa me totɔɔ meka kyerɛ no sɛ menni sika nti nkɔnkɔ nyinsɛn no ngu. Ɛna ɔse ɛɛ ɛneɛ mentɔ nneɛma wei provision ɛɛ mentɔ ɛɛ baby skirt, nkora wardrobe, nkora wɔka, nsamina ne bags a yɛde kɔ, bag no ɔgye me tuu na ɔno mfa Hospital fee no ne awɔ no ho ka no ɛna meyɛ na metotɔɔ ne nyinaa wieɛ. Nti metɔɔ ne nyinaa wieɛ no ɛna ɔkaa sɛ mentɔ ɛmo, anwa, sardine ne ɛna mese daabi wo wɔ ɛsɛ bɛto akora no din. Ɛna ɔse because of sɛ ɔfiri ahemfie nti because of ɔfiri ahemfie nti sɛ mebɛto akora no din na sɛ menya ne ho adeɛ ɛbɔ me ka nti na deɛ ɔbɛwo no soso so deɛ ɔbɛwo no nneɛma a ɔbɛto ayi ɔba bɛta ne nkyɛn no Ɛno ara na ne ho ka nyinaa yɛ me me ka, enti mentɔ saa nnuaba wei no mmra, mentɔ ɛmo, anwa, ne tomatoes a sardine no ho anwa no, sei a deɛ ɔba bɛwo na ɔba bɛhwɛ no no, ne ho nkyere no, ɛna ma metɔɔ ne nyinaa kɔeɛ. Kɔ w'anim, kɔ w'anim Metɔɔ ma ne me. nyinaa kɔeɛ. Enti wɔ mu ara na ɔwoeɛ, 22nd October 2018 ɛna ɔwoeɛ. Nti ɔwoeɛ ɔbɔɔ me amaneɛ Monday ɛna ɔbɔɔ me amaneɛ. Enti maame mete hɔ saa na mema no chop money da biara. Enti baabi a mɛkɔ biara so ɔba hɔ. Baabi a ɔbɛkɔ biara so ɔba hɔ. Ɛma ɔbaa me fie koraa ma saa time na mewɔ girlfriend bi manka ankyerɛ no. Ɛma girl no koraa ne no bɛkoo ɛwɔ me dɛm maa no yɛ nsɛm bebrebee. Ɛma girl no ka kyerɛ no sɛ ɛɛ ɛnɛ ma ɔba mu nka nokorɛ nti memfa girl no number ma no na ɔ interview no na ɔhu sɛ saa koraa meba. Ɛna girl no ne no kasae. Ɔntumi nti nsɛm a ɔne Gani ka nyinaa na Gani abɛbɔ ma ne na meka kyerɛ Gani sɛ daabi nipa na ɔne kasa wonni nipa korɔ ɛna woka me ne wo secret nsɛm kyerɛ no nti ɔne Gani nya akasakasa wɔ phone so koraa ɛma ɔno sua nti wɔ mu ara mehwɛ no deɛ ɔyɛ sɛ meyɛ biara meyɛ ma no nti ɔsan nyem second one ɔsan nyem second one nti second one no ɛna ɔkaa sɛ mentotɔ saa nneɛma no bi na mesɛ daabi na nneɛma baako na ɔtotɔ no ɔno so ɔde akyɛ na aka nkura no ɔdop nkura no nkura ɔdop no panyin ayi me ba no ntumi Ɛmma no mfa ne nneɛma no nyɛ dɛn ngu mu saa mfa to foforɔ nti gye sɛ metɔ foforɔ ma ketewa no. Ɛna meka sɛ saa? Ɛna ɔse mate. Enti hɔ na nyinsɛn no sɛeɛ. Enti kasa mu nyɛ menye nnya asɛm biara a ɔwɔ ba panyin bi wɔ hɔ na ɔsaa tumi na ɔbɛsiesie akora na ɛsiesie asɛm no. Menye nnya asɛm biara na ɔkɔbɔ akora no amaneɛ yɛfrɛ no Makua. Akora na Six ɛsiesie years akwadaa no. Ah, seesei ɔbɛyɛ 12 years. Menye nnya asɛm biara a mene no ko a ɔn sɛ mpratwe deɛ Akasakasa Na kyerɛ sɛ akwadaa sese yɛ so waka ahyɛ mu toa so ɛ. Ɔkɔbɔ akwadaa ɔkɔbɔ no amaneɛ ne asɛm bi a ɔkɔbɔ no amaneɛ nti ɛhɔ ara na ɛhɔ ara na ayi me ne no nya ayi ɔbaa me hɔ wɔ Mɛdoma ɔbaa me hɔ Mɛdoma me dasɛ ma firi hɔ aba hɔ Mɛdoma nti ɔbaa me hɔ Mɛdoma no na obisaa me ayi ɔfiri saa tumi na ɔyɛ nɛɛseni nti na ɔgyae adwuma. Awuraa no san yɛ nurse ni. Ɔhene ka ne ntɛm ahe? Ka ne ntɛm bra w'anim deɛ na asi? Nyinsɛn ne sɛeɛ no deɛ na asi? Ɔyɛ obi yere nso ɔsan bɛda wo nkyɛn. Afei mefrɛ no akasakasa na da kɔ meka ne sɛ mesɛn no message ka ne sɛ mene no agyae because sɛ ɔmɛ bi a ɔma me ne no kasa a ɔmpeke call no ebi wɔ so a na ne bo afu. Ne kunu wɔ hɔ. Ebi wɔ so a ɔmfa phone no ma ɛyi me ba na nkwadaa no a ne kasa a ɔde phone no ma ne ba panyin no a mɛyɛ dɛn ɔmfa ma me ba no ne nkasa sɛ me ne me ba no bɛkasa a gye sɛ ɔba me hɔ wɔ me fie anaa m'adwuma Ti mu hɔ. deɛ na asi woatwa kɔ ama ne kunu afa. Matwa kɔ ama ne kunu afa. Ɛma bɛrima no ka kyerɛ sɛ ɔne no atena ten years ɛna meka kyerɛ bɛrima no sɛ me nso me no atena eight years. Me nso no atena eight years. Asɛm no ni o, baabi a ɔnam no deɛ wonenam koraa. Ɔwɔ kunu a ɔne ne kunu na ɛte. Nti sɛ ɔkra ne kunu sɛ ɔkɔ mmɛdoma a, na wabɛhyɛ ne mpena dɛm. Nti ɔne ne mpena tena eight years, wɔne ne kunu nso aware ten years. Ɔtumi bɛdi 2 weeks one month last one bɛyɛ koraa deɛ ayi one month odi yɛ tumi bɛdi 2 weeks ayi. Di one month na ne kunu nim sɛ ɔkɔ yi. Na 2 weeks ɛyɛ na ne kunu nim sɛ ɔkɔ yi. Ɛna da bia so ofiri sɛ ofiri adwuma ɔgya adwuma no ɔba madwuma mu hɔ na ɔbɛtena Nurse ni. saa ah sɛ ɔgya leave madwuma hɔ na ɔbɛtena saa wɔ madwuma ɔbɛtena hɔ saa ɔbɛkɔ fie koraa bi a 8 o'clock ɔbɛkɔ fie 8 o'clock. Dabi o meba da a wo 8 years ɛna wo ne ɔbaa tena wonim n'abusuafoɔ. Ɔmfa me nkɔkyerɛ n'abusuafoɔ a ɔmfa me. Ah! Wɔ w'adwene mu sɛnea w'atifi aduro yi woahyia ɔbaa sɛ ɔyɛ saman sɛ ɔyɛ deɛ sɛ ɔyɛ deɛ nti wonim ne ho hwee wohu sɛ nka wokɔɔ fie ɛna nka akɔbusaeɛ a ɔyɛ obi yere a wobɛte waware a wobɛte wotumi ne no tena 8 good years woawo baako nti ɔwoo yi so woankɔ abusua hɔ ankɔhu sɛ bi a abayɛ koraa ne maame koraa wɔnie ɛna wasan toa so no wanyem no nea ɛtɔ so mmienu nti ɔni abusua ɔni anuanom ɛna metɔ ɛyi nneɛma nsɛm nneɛma gya nneɛma totɔ na yɛn ka asɛmpa mesi gya nneɛma no totɔ na watotɔ akyɛ gya nneɛma no totɔ watotɔ akyɛ ne yɛn ka asɛmpa na metotɔ nneɛma na sardine na samina na zuma blow na wanwan mesi gya nneɛma no totɔ ne yɛn ka asɛmpa hwɛ nea watifi adu yi wahyia ɔbaa wo ne ne te ɔbɛtena wo nkyɛn tɛn n'ano yɛ wɔ ha yi sɛ wohu yi sapɔn kɔfa ɔbaa bosome 6 wawu atɔ ne dɛm wo ne ne te woanyem no baako wawo wasan nyem mmienu asɛe ne nyinaa wonim ne bra a wonim ne biribia ɛna atɔ na atotɔ sardine na wototɔ sardine totɔ kɔe. Ɛdɛ ɔka sɛ menkɔ nkɔ n'abusua na ayi menkɔ menkɔ ho maame no. Mese wotwaa ne kɔɔ deɛ na wotee. Ɔbɛrima bi na pekeeɛ. Ɛna ɔse dɛn? Ɔse ne ɛyi ne yere no ɔno atena 8 years. Yɛ wasa te so. 10 years ɛna nso nso me mpena no nso atena 10 years. Ah deɛ na akeka no. Me nso me mpena no nso atena 8 years. Wo so ayɛ confuse adeɛ afu biara nyɛ o na wobu sɛ bɛrima no sɛ ɛyɛ den na ɔtumi bɛda wo nkyɛn 2 months one month 2 weeks. Bɛrima deɛ me busa no a ɔbusa me sɛ ɔno na ɛyi ne yere no na nso atena 8 years no. Bie w'ano na kasa wobusa ne kunu na ne kunu sɛ ne yere no no. Bɛrima no busa me sɛ mete hene ɛna me sɛ wɔ Maduma ɛna bɛrima no ka kyerɛ me sɛ ɔba no ka sɛ ɔba Maduma ɔba no bɛka sɛ ɔba Maduma na onim sɛ ɔba anaa bɛrima hɔ na ɔba. Nti na wo yere pue bosome na ɔmmaa fie okuta nkwadaa o wagya nkwadaa wɔ fie na wabɛhyɛ Maduma nea ɛha me ne sɛ wama ne mma nyinaa hu sɛ ɛɛ woyɛ no deɛn ne kunu nso yɛ no deɛn. Akwadaa no ka kyerɛ me sɛ papa no yɛ ne wɔfa. Wohu nti wɔkyerɛ nkwadaa no atorɔ. Bɛrima bɛrima mpeke fon no. Ɛma nkwadaa nketewa tumi di ɔne wo ntam asɛm. Bɛrima no wɔfa ɛna girl nso ka kyerɛ me sɛ bɛrima no yɛ ne nua. Abusuafoɔ, yɛtie ɔbaa no nkɔmmɔ ne bɛrima no nkɔmmɔ, na nsɛm ne sɛ, sɛ waware 10 years a, ɛnneɛ mɛfa no sɛ 2 years akyiri no ɛna ɔne aberanteɛ yi kɔ hyehyɛɛ hɔ, a wɔahyehyɛ hɔ ɛɛ good 8 years. Saa good 8 years yi koraa no, mɛtumi akyerɛ sɛ papa yi ɔwaree anka, anka wawo ama ne mba koraa anyinyin kyerɛ sɛ wɔwɔ wɔn ɛyi class six anaasɛ wɔn class five, nanso papa yi akɔtwe mpena a ɛnnɛ a me ne mo rekasa yi, papa yi se ɔrepɛ DNA dendendendenden, ɔsan nso gye ne mba. Ae, nti ante na mo a monka bi mma no. Abusuafoɔ, nsɛm wei na yɛde bɛsom mo. Me din de Fatima Makram.